The hour of his judgment. Ose na timu dono. Abusiafo na otwe asan akọ abeto yebio yede asida pesi ebema twedi ampon nyankopon sanse ono na abo ye ne abusiafo nyina ahoban na yeda so etin kominim yi sese ne one yen adi ne yi wo hase no sara na one wabusiafo nso adi ne yi kote mu nyinara ye no esua abofo mensa enkransam no ye no adi kan ye adusua no makomako enum na otwe mu epese ye no hwe adusua etoso ensia atifi asem no ose na temu dono na temu edono the hour of a judgment ye twen ho abasisia. Timetable with Daniel ebe maye mbre nkom shepi e wo hono mo je na esi ye se boni bi wo makwan mo ese me kana nyame de che me because nso amamu a right after meditation say breathe. The while Daniel was locked nyankopon ka kire ni se to nsem no mu no edi sem de osi bie yebesan amamu akwaba sonko na afi yede nchi asonko nso ede emamu nyina yebesan afasa kwanyan so adamase sonko kwan so se de biarada mode mofidie ede to landing Ghana memenda kwanjefo Sabbath school na afi chosemu empensempensemu ansana yebehwe yen adisua yase no mamemfa asida pesi nso mfama TBN TV Ghana sanse sajuma koyi na omoboa yema esa adisua ya omode ko wiase afana enyinara sene de biara ye kano TBN TV Ghana ye ankrankra adwumako bia omafa onyankopon asempa ho dawuro de atrom so se ya asempa na se pensimpensa asempa ne mu a wo so befa de akowiase afana enyinara nti se wo mo bia opese wo de bo TBN TV Ghana kanfoma se de number ebeto yemfoni na nifa ofra obi baje wo so nindi nkita ho kakra bia obetimi de abo TBN TV Ghana no bomo na onyankopon so ebe ehirawo maboafo no aye krado nti mami omo nkyira mu na fe yemfa yiti endo asi ko wo na otwi mu adisia no media musonfo Bismarck Mensa enne no Elder Hansen Asamoah eka me ho e wo fidie mu hase Elder Hans yemo akwaba. Yeah, great. Me that say ye tune suffer so what me aba and great. Now fi me call many more sister Agnes Teten so energy and fin sister age ye mo akaba. Great say bibia boko de. Great. Me call many more na opening Samuel Ababien so energy no one opening same ye mo akaba. Yeah. Great. That's say and so waba me say abusiafo nyina ho ye. Great. Abuzafo enimiye se bia mo hwe bia so mo nso mo ho ye fa chosema we ye kwanhwini nso anu afa Sabbath school na afie ne nyina ahwe Sabbath school mo in fact ma yenkati ani na mema Hansen opening Hansen mo mpaye emaye na afie yenhwe yen adisia no mo adafu me mo mpaye yes ro hine yedimafo yombofo yenjefo yendo nyame odo yendodo enti bibia o ma yen enoma ni ensia ebeboa yen ama yedo no atena omu ebre biem yaba yeni asem na wo asem wademu no ehun nsem no ye wodo ma yen enti beboa na chekire yase na ma yakoma ehun se ye wo otemufu nyankopon a enye se wo hwe yen etwa yatwene na mbombo hwe yen agye na yate wodo no ase ama wiase nyina nso ate wonka enese wo bibi wo hwa ase ye ka won kronkron be kama yen kasa kire yen na kasa ma womba ai utie nyina wo Yesu din mu nti amen. Amen. Great.
Madam Wasibion, I think last week, this year, no, lesson 5, no, the good news of the judgment, no. I link it this week, dear, no, the last week, no, you can share atimu no ho asempa no. The reason why judgment, no, good news. My Payasina as Nema Bibre, sa addition mona. Now, Chimuno, ye share last week in Cabo Samna. Or say through Onyankopon national admoniam sans na timu dono do not say this week no ye pese hwe atimu no time dono edu no eyemre benya enti ye bekọ Daniel mu na ya hwemfoni kakra say betimi anya idea of emre a ye wo mu na afi emre a na timu dono aso ene sene Paul nso okyekere ne niema mu no na fi ya hwe adusua ye betimi asua afri adusua nti na otwi mu no ye hwe hour time no anase ebreben na timundo no edu a ewo se yesua bibi na fe ye hwe yen abrabo emu eyie yen ka abosam no first Romans chapter 13 11 and 12 na yeye mum efise ye nimbre no se don a mufri namu sori no enya edu na afe ye nkwaje aben ache ne bra ya dani gidifo no anadwo akonanim adechi aben entimuma ye nyisum munwumangu na ye hye han akodie amen amen great we share in kabosama Paul understanding them tiasia no war time no ye very urgent enti onam santi ase no chiro de koma Roman for say hey this is not time I was some that sense time no aso umen so waka na adwuma no yenkoye na wasan say wo hwe adusua na ye ni animu no otrofo no de asembi abasembi de to ho a emre bia etwa mu na United States of America omo national park bia na efe Yellowstone National Park ho hye kra sa kwa ni mu nyina ehye na kwa ni mu hyiwie no na afi akwa say etu asrafo say omo nkohwe the extent of damage and as omo nkohwe sene kwa no ahye na afi omo aye assessment no mo hu kwa mefa so na ayro wosam so omo ko hu anoma bia na wa hye kra say obutu honum se nti wa hye na asa wa ye say enson enti nipa hu sa anoma na de edua epre no se obonson no agusan se eye na yeroho se na ohyedua biase na kwasam so odi dua no ebo enson no na noma ba miensa nkotoa apie free anoma na wahye na obutu honum no omapie na omatu na che se ekire se omomaame ena ehun se eja no ehye no inse se nka onu no obetu na nka onu no because on do want about obetimi atu but ohwe se ne ma no obobo omo ho ba nti odne ntaba na kata ma no so ema onu mum hye ema otimi save ne ma no ema for all this one ne ma na eja na anka omo ba o ma me ne de ne nkwa edutwa so no de kire se sa na Yesu Kristo abeye amayen near 2 years Kristo wa Calvary near 2 years Kristo o cross no so Golgotha amania Yesu Kristo famu no ofamu senia ye beba be hye ntaba na se enti ono no na wahye se aboa no na wona wo begi na di no na no kwasem ne se omunya omuhu efa hu de senia aboa no eno so anoma no etimi eje ne ma no sa ni animu sam no very very powerful ye dusua kese pa de my enti se opese wonya nkwaje dia ene Yesu Kristo be hye ataba na se because wadi kan ahye na watimi anya nkwaje a very very good lesson edema yinyinara yenhwe yen adisua animu na fe yenhwe mfoni a Daniel ehu wo Daniel chapter 8 verse 14 na fe yahwe na response no wo Daniel 8:27 na fi yahuri akohwe Daniel 9:21 and 22 specific timetable be Daniel ebe maye mbre nkomhye bi ewo honomo yenhwe saa nsam na ewo hono na fi se betimi ehu
na temu don no na fi yehu emra yewu mu na fi yehu abrabo a ewo se yebo. First of all no my yenko Daniel chapter 8. Daniel chapter 8:14. Daniel 8:14. Na okachre me se ebeko akosi anwumre ni anopa impim nu ahasa ansana waye kronkron bia hoye. 27 nso se na me Daniel me ye samu me yare nabi ansana me sorry maye ohene adwuma na adehunu no ye me ahodwiri na obiara anhunu mu. Asi. Ana Daniel 9 verse 21 22 no 22. Guess what be a bit maker. Sin na medaso mi kasa me mpa ebomu no. Obofo Gabriel me hu no mani so ade hu akane tu intentem be kame. Enwumre aforebo bremu na wo kyerɛkyerɛ me na woni me kasa sɛ Daniel afi me frima base merebema wanya enhunumu. Amen. Amen. Great. Yen show senior didi so no. So Daniel chapter 8 verse 14. Now I heard the other angel answered, it will continue for 2,300 evenings and mornings, during which sacrifices will not be offered. Then the temple will be restored. Then Oko 27 now was say I was depressed and ill for several days. Then I got up and went back to the work that the king had assigned to me, but I was puzzled by the vision and could not understand it. Sana Oko 9 no na fi Oko 21 na or say while I was praying, Gabriel, whom I had seen in the earlier vision, came flying down to where I was. It was the time for the evening sacrifice to be offered. He explained, Daniel, I have come here to help you understand the prophecy. Amen. Amen. Yeah, show Infuni ben and Daniel in terms of emrea or kamwasemi. Many Bismarck me da se echia adofo nyina adesua eye last week adesua no ne ntoaso nie na se ne be ya ye beti ase ne se hwe last week ya echire ye more of say ye ka se onyame atemu a how is it a good news to us say na esi asempa emayen ndina ye hu se onyame ina kana temu a enya yem hihie we wodo wa mayen sa atemu no ho good news ni nyina efiri Yesu Kristo a odi age yen na enne over the timelines a friend of the hour of his judgment hour no anase oka hour a kire se ebreben na sa atemu no ewo na ansa na yebetimi ahwe no hwe akenkan se mu a sister age akenkan ma yen ya na emu da ho pa ene minia same ekenkan ye no emu da ho pa ye hwehwe afei odiyen akofiri Daniel na sene be ya ye beti adesua we ase na yehunu ba bia yefiri no Daniel ene adisem no wo mo eye compatriots anase wo be ye entafo anase wo mienu nantibom baako eye prophecy baako ye revelation ekese baako ye nkomhya efa ewiase abakosem ne na edi nanim eye Daniel ho na baako eye adisem a eda ne Daniel kan ye nadi the whilst Daniel was locked Yankopon ka kire ni se to nsem no mu no adisem de osibie kwero na bie it revelation revealed what Daniel has said and unti say this week adisua na adofo say bia yesua na ye more into Daniel e ma na nyo nwanwa if we say adisem etidu na kichemu nsia ne nso ne say mehunu obofo furu bi otu na mosoro mfimfini ekura da sempa ekoka kire aman musua kuo ne kasa na de ne kase atia mu say munsuro Yankopon na munhye na nimonyam if we say na temu don no adu ne to aso ne de ebesua na kire na ne edikan na oka ye ne nyina yesua di ye hwese na temu don no adu no ene de en eno na Daniel efri Daniel etimienu no onyame eyi ewiase abakosem frimfitiase kosi awiye etinson oyi ewiase abakosem frimfitiase kosi awiye ena etinwotwe no obeyi ediye bi a efa Medo-Persia eni Greece ho odi Medo-Persia gina ho ma udwan a wo mmienu ane ho eden na obubu sese ade
ɛna ohun sɛ ɔpapo bi a ne nan ka fam a ɔnam wiem representing Alexander the Great ɛne Greece a ɔmbeto hyɛ Medo-Persia so di ne so nkonim na emu ɛna abɛn ketewa bi a na abɛn bi a na esi ɔpapo no eti no ebenyini yɛ kukuru saa abɛn no yɛkae sɛ Daniel chapter 7 no na yɛka abɛn ketewa bi egyina hɔ ma Roman ahenie ti saa abɛnbɛn no egyina hɔ ma Roman ahenie na ɛhɔ ɛna na Daniel ɛnte adesua n'ase efisɛ na ɔnte ade yie n'ase ɛna obisa ase na wei nso n'ase kyerɛ ne sɛn na Gabriel ɛbɛkyerɛ no ade yie n'ase ɛma specific names ɔbɔ sɛ wei yɛ Medo-Persia wei ɛyɛ Greece wei ɛyɛ ne ɛtoa soɔ all through the prophecy no Rome deɛ yɛamɔ ne din adentia efisɛ na ɛwɔ purpose a yɛbɛsua ne later na obeduru verse 14 no ɛhɔ na yɛkenkan yɛ no and was say until 2,300 evenings and mornings shall the sanctuary be cleansed. The the sanctuary be cleansed. Then te adiye ni nyina se be hodie wante ase. And I was say oko verse 27 no a esane saa eho kakra no a yankyere na se ni nti o ma ne yare. Enu nti o say na ahwina adwuma kura wuntimi nye. Why depressed. And now over chapter 9 no a Gabriel sign by biem in chapter 9 say adi ye no a wo se won ti ase e wo chapter 8 no me be kire wase. That's right. Enu nti se wo hwe Daniel 8 and 9 a na chapter 9 no Gabriel kro no obeka 8 no obekire no a specific timeline 2,300 day prophecy but ye nyina nim ebia eduru ho a ye beka ho asem what that means but say ubisa say the cleansing of the sanctuary no kan ho asem no a ene ne ye kenkan free Daniel 8:27 ene Daniel 8:14 ene be see Daniel 9:21 and 22 no a ne betimi aka fa ho no say eye enchechiremu another ne ye hwehwe ade a wuti a etimi ma wo yare de na nya asem ketwa but Gabriel san be kire ne mu say me ba de saa enkyirase no abrew na enkyirase na etoa adusua ne nyina so a ya me adon ye besu no great yen to aso na me ma say sister ge why crowd yen hwe Daniel 2,300 days no any the end time no yen hwe na 2,300 days ne awie bre no yen hwe Daniel chapter 8 17 and 19 na 26 no yen hwe se ne be apply sa 2,300 days ya Daniel ehunu wo honom no Daniel 8 verse 17 19 na 26 okay. Verse 17 is na oba de megina ho na oba ye no misroi na me de manim butu fam na oka kire me se onipa ba hunu ase na de hunu no fa awieye brem ho 19 so say na o se hwe merima wa hunu de ebeba abuhuro no akiri bremu na efa awieye bra wa hye no ho 26 say na nwumre ne anapa adehunu a okan no ye no kre enti so aniso adehunu no ano na efa emre pi hu amen amen great etino ye pese ye show hu hia se ibesua sadi we ene say that's Bismarck said na Eda Hansen echiremu eba no adesua no ayese ntoto aso na adesua no mieti ase pefi se so kase 2,300 mfie mpim mienu aha sana ya na enipa binum etna ase esesen ne se eye literal days eye ena sa opani bi a fancy military leader bi a ne friend Antichus BC 216 216 BC to 164 no amofa ne se nanka eye bra na odi edi na de fancy literary ne 2,300 days but omo asisi na no anytime na didi eni krai ba wie no na ensisi so sa entinu e akire me ehun se de Daniel 8 no na hyase no ma 2,300 days ye prophecy no edi sa odwenini no ejina ho ma yehun se sa odwenini na no kana se ni nyina no na ye Medo-Persia mamuo no a eba ya idru ba bi antimi anyina no
na abrechire no nso odini ejina na say yeah fancy goat no odini ejina ho nso ema Greece nso amamu a free right after Medo-Persia say Greece nso eba ye no afin nso to aso ma ye hu pefe say the little horn nso eye Rome ni na o ka eho asem no enti emre a 2300 days no adisem ekire ni pefe na say Ezekiel kra kire mu pefe mi hu say chirose mu any prophecy die enye days but years okay enti ye ka say 2300 years days na represent years ewo adi esem enti ye gusu a ye sua adusua no ekro no anu ye beti ase pefe mi hu say uka create sa days no pepepa eba besi so tamana sanctuary no ye clean sanctuary no yo nti no na kakra metimi yo me da se openi me da se pa se wa cheche musa mamenfa kakra mwa openi die no asemu a ye kana odofo me pa chew pa se nia ye yi se ye hu history no a bibia ni hwa ye betimi ate ase there are about 4 interpretations to prophecy and I say prophetic books no ye wo akwa ibi mu use the futurist na say bibi e wum bia mai enti no ye say daachi na beba you know we don't even talk about it in na beba daachi that cannot be fitting the Bible because yes na Bible no ekire ibi mu ekire preterist for no omo ekan nyina ne say ne abani nyina atwam ko bibia Daniel kan wase ne adisem kan wase bia ne twam it doesn't work anymore and I what the historicist approach eno na me da kwanrefo Seventh-day Adventist ye use historicist approach no na me gidie mu ene ye gidie mu no ye gidi se eno na ye timi kire Bible no ma ne ye because that historicist approach no ene say a free ebra ye kiro and back to the history of the world no senior system ni si no and musa ebida ne ho adi na ebre no ba ebi eguso ba ne ebi nso besen aba it goes with the ebi abako and American mira eba ye no senior man no ebi abako ebi guso ba na ebi nso ba it all fits into the historicist approach say ade bia ye hunu no ne abetwam ne twam but it made toto ne ewo ho ne ho na ye hu say ampa ebi beba enu nti na say ye ka sa asemu ya first of all say ye ti ase say asemu a Gabriel ka kire Daniel o say me ba be kire o adiyie no ase na efa awiye mre ho 216 BC na yenwu Yesu kura entimi nya wiye mre it can't be 216 to 164 BC entimi nya wiye mre in the first place so Antiochus Epiphanes cannot be the interpretation for this prophecy. Number 2 Antiochus Epiphanes no na ni reign no enye between Medo-Persia and Greece one first those two no entimi nya ye and you can say 2,300 days 2,300 days no is around me fan saying it's around 5 years or something maybe something like that maybe it say around 5 years what we are and I say me can say quarter 10 years just say his sa asema ye kan ho say efa wi ye brewu na say around that short time no there be tiankin kan bibi ewo Ezekiel chapter Ezekiel 4 verse 6 na yen hwe ne yitimi using the historicist approach ne ka say a year is a day in prophecy represent a year so ye ka say eda ewo edi ye nsemu a e kire afe Ezekiel 4:6 asi na wo wie yenum a sanida wo mfi nifa so a Yuda fie amumuyo adadua nan mede afi baako biala mayewo da kro good in prophetic terms no onyame wo hye Ezekiel amana ye bibie no onyame no an kan Bible no na eka o se sign da won sanifa so adadua nan
na fa gina homa yuda fie bone a omoye na me de da ba ko bia da ne de afe ama won your code Numbers chapter 14 verse 34 and also can almost the same say ne be ya ye beti sa asemu ya say because there are many people interpretations ahodo no ebi mu kura hwe Daniel 7 nkom say wo ho no bebe ndu no a omu gina ho say the 10 kings of the Roman Empire during the first century no which cannot be possible because Roman Empire nankasa no there were about 77 or 79 strong emperors or mobile ni odi ade less kura no around 5 years ena se ofa omo de na enye empress kura na short you know they are almost 200 empresses about during the reign of the Roman Empire you can say only 10 of them were omo aka no be omo den Numbers 14:34 na mode kwasra asase ne dudu a esi adaduanan no mu na monso amamumuye no mfrinhia adaduanan aduanan sorry na dakro nye afe good it is dakro enye mo afe senia Ezekiel de na kai no ano if you use the historicist approach to interpret prophecy a day in prophecy no ejina homa a year and until yetimi ka say 1260 aduanan ejina yetimi ka say unso mo dey 40 days and a year spy no but o say dakro bia no enye mo afe ti be dani finhia aduanan ti natural sense nanka Israel for be 40 days eno omomu yenti onyame ye no mfie aduanan because after dakro bia oya na afe nti what we are saying is say you find 2300 years in prophetic terms they are na enie na a very long time a ebekwa kosi awiye bere ampa what you say enunti what we are saying here and say entimi nye that Antiochus Epiphanes na entimi nye some military regime bia eba within the short time within that time no if we say prophet Gabriel ankasa can say asemu America chire wi efa wi yemre it the first na ebia ebeka no it the 2300 days prophecy no is about the end time but baby it started here ebia eho na yebeko later great madam was ye to us angel no instruction to abofo no asema okatre Daniel no yen hwe from Daniel chapter 9 kind from 23 no ekopem 27 23 onko to strength fitiasie mu no asem free by na mabamere betrewo ifri say wodo say entity asem no ase na hunu ade hunu no mu wache emfie aduosun ahodonsun wo mine wo kronkron no so se onwie mraton na woma boni nwedu na wompata amumuye na wonfa da tinene mra na wonso enisoade hunu ni edi yesem ano na wonsra akronkron niemu ade kronkron enti hunu se efri asem a eka se wonsa ne nchichiri Jerusalem insi na naimu no so dikosi obrempon a wasra no so ye emfie nson na emfie nson ahodo aduesia mienu obesane achechire mrono ne afasuo nanso ahohiahia bremu na obeye saa bre no echi no obetwa de wasra no atwene a erenka no hwe na abrempon a obeba no man no beseye kro ne kronkron bia no na awi na nawie ye beye insashram inyisramo suomu na akodie bedru awieye amamfo ya wahye pintin no 27 na one bebre beye apam a emu ye din mfienso na ebre no mfimfini obema aforiye ne ayeye de ma agyae na amamfo ye achiwade no etifina osefo befri beba na obekoso akosi se oseye pasa wahye no pintin bewie egu amumuyefo no so amen
Yɛnhwɛ instructions ɔbɔfoɔ no asɛm a ɔka Daniel yi yɛbɛkyerɛ asesɛn mfoni bɛn na ɔtwa kyerɛ yɛn ɛwɔ ahase. Medase Bismarck. Sɛhwɛ adusua no a ɛsɛ nsisisuwa pɛpɛɛpɛ. Yeah. Adusua no meyɛte ase pefee sɛ yɛde bɛtoto sɛ Daniel na ne ɛka no ɛho a Daniel na hɔ na wanka dayeso bia ɛho asɛm na sɛ vision bia na emom no na yɛ Daniel 8 hɔ ɛdeɛ no ana o expanding na sɛ wo kyerɛkyerɛ mu sɛ bia ne omienu yɛbɛte ase nti ne sɛ yɛhwɛ akenka asɛm no yi a yɛdi nka Eda Hansen ɛdi nka aboa ma yɛate ase yi efi sɛ sɛ yɛka days a literary no enye days ɛwɔ kyerɛsɛm ɛwɔ prophecy ɛwɔ di mu no revelation mu no nemum no ejina hɔ ma years ana wɔka years 2300 years ɛho asɛm afei ɛnoa mu na yɛakyerɛkyerɛ mu abia hu sɛ ne ɔmo no kyerɛkyerɛ mu kura kɔsi so sɛ ne obi bɛdi adeɛ so so and that na ɛda di nka kyerɛ mu sɛ na ɛne no kura ɛnkɔ baabia nti no yɛtoa so ɛbɛ de sua no ma yɛhu some days bi weeks bi nso ayɛ about 70 weeks sɛdeɛ yɛde nkae ɛhu sɛ days ejina hɔ ma years no nti sɛ yɛka weeks a yɛne ankasa ne yɛnim sɛ week biara ɛyɛ sɛ fansɛ 7 days within a week nti ne sɛ yɛka sɛ 70 weeks na day biara mu no yɛwɔ mu 7 a wode multiply by 70 na sɛ na ɛbɛma wo figurely no at least wobɛhu sɛ 7 times 70 no ɛbɛma 490 days na days no so ejina hɔ ma years nti no at least yɛnyɛ hu sɛ 490 years nti adusua no mu ana asake nka sɛ meyɛte ase pefee sɛ ɛhɔ no mu na ɔsɛ ɔkate from saa 2300 years no nti sɛ ɔkate ɛfiri mu a wode calculation ɛtoto ho a ɛbaa bɛsi 1810 nti no ɛno mu ana ukwa adusua no mu a ne ntoaso nyinaa no ɛbaa ba bɛsi so mmienu sɛ within 810 no mu na yɛ mu 34 AD nti sɛ 34 AD no years no ɛba bɛka saa 1810 no ho a na asa kwa akosi so ama 1844 a ɛyɛ the time a na ɔsi o clean the century no enti no adi nsɛm mu no adɔfo no menu mienu sɛ yɛkase yɛsua yɛkase yɛbɛfa ne literary a wanhwɛ yɛ a yɛnte aseɛ da biara da nneɛma no si yɛsua a yɛmma ho kronkron no ɛkwae na ɔnkyerɛ aseɛ na yɛde toto ho a yɛbɛhu sɛ sɛdeɛ twerɛsɛm no ɛka yɛ biara ne ahenni biara bɛka sɛ bɛba bɛsisi biara no biara follow step by step nti no ɛkyerɛ sɛ ɛneɛ nea ɛdi anim mu ba biara no nso no nyame sɛ n'asɛm no baako kora ne ho adeɛ obɛyi afiri mu ɛkyerɛ sɛ nea aka nyinaa nso ɛbɛsisi so pɛpɛɛpɛ aba sɛdeɛ ɛteɛ no yo medase amen Professor Benjamin Strauss the mathematics na bamu ye na mame ensign emfa kakra enka the clarification of those calculations no ho say on say in the book of Revelation adisemu about 2 or 3 times and oka say aha na nyansa wo here calls for wisdom in Revelation 13:18 or say here calls for wisdom baby a calculation will be an offering answer nti sebi me pamoche wo wutie me no enye atem na yedie sebi say answer ye nyina ye hia bi that wisdom no obi a wo pese wusua nyame asem no hia sa wisdom no but nyansa mfiti ase enso eni Yehowa suro sana skronaka eti here calls for wisdom no enye honko an oka no in Revelation 17 or say how to hear nyansa and understanding. It okay here calls for wisdom in Revelation 13:18 or say near or what again to calculate. The calculation is allowed in the wisdom of God in the book of Revelation and prophecy. That's right. And until obi ye wonkrofo bi wo a omo SD4 de na omo akofa board na omo de calculation kwa na aka omo na omo de aye
if you have godly wisdom to calculate, you need to calculate. And yes, I won't tell you. Send your penny, I trade chirimu, fefe, and send your penny for kroma, you know. That is where it comes from. Tima, me fe bin kaho. Calculation now, yeah, you know. In Daniel 8, Odifo, Obofo no an chire no baby a, enkom hye ne hyase. Oba chapter 9 no na obe chire no enkom hye no baby a enhyase yemfiri. Enti again, say you can say Antiochus Epiphanes ya, say ebi mu gina so den no a wrong. The enti wrong ne say first of all for long time up to the end time. Yeah. Number 2, or chire when this 2300 year prophecy no na hyase free. E wo mu say Daniel mo pen so dey but on a specific time. Yeah. Enti yenhwe in verse 25. Yeah. Daniel 9:25. Yeah. Also know therefore and understand that from the going forth of the command to restore and build Jerusalem until Messiah the Prince, there shall be 70 weeks and 62 weeks. Yes. The street shall be built again and the wall, even in troublesome times. New person say, or say, can say, 2,300 years na me de ma ono na hyase efiri baby ye be hye mra se monsan ko Jerusalem na monko chechire na monsan ye religious nation biem o say na yama a lot of mfitiase na yama bi but now they were not given the permission to go ye nyina nim say Artaxerxes yes a decree no in 457 BC. Yeah. It your yes a decree no a honor you betimi calculate say 2,300 years no a hina if because one clear instruction. Yeah. Say a free say you beka say mon konko chichiri Jerusalem biemu no. Yes. Enkosi Messiah the Prince na you be twa na twene no. 70 saying or say 70 weeks. Yes, 70 weeks. And 62 weeks. Yes. To achemu mienu ho. To ma 70 weeks ya say na ye kan 490 years. Yes. The 490 years from 457 BC. Ebekwa kosi saying AD 27. That's right. So, the calculation. Yes. AD 27 dey see a Christopher nyina, any Jew for nyina, any even we are seeing nyina abakosem enimu say all the historical in say AD 27 ye bo Jesus. The Messiah the Prince no bo ni din no. This prophecy is coming from Daniel to Jesus. Epiphanies cannot fit into this. No. And in nature say we are using the historicist approach now you're right. That's right. A day for year. AD 27 no yeah that 70 weeks no 490 no. Yes. And was signed to also say Sa 69 no beka ye ne kire say wati 1 week bi afiri 70 no so. Yes. It is 69 weeks no between 70 weeks and 69 weeks no. From AD 27 ekosi AD saying 34. Saying 7 years. Yes. Which is 1 week. Yes. In prophetic terms, 7 days. Yes. But in actual, 7 days. But in prophetic terms, 7 years. That's right. The AD 27 to AD 34. At the end, they see AD 34. Yes, You see Stephen Abo yeah. to seal the commission to the Gentiles. That's right. But TNU, we start to verse 26, and they say, and after the 62 weeks, Messiah shall be cut off. It is a cut off, between that year, and the years we were saying AD 31. That's right. The middle of 27 and 34. And the year Timu Nasebi, Yabona ye can be biao. Yeah, the prophecy to history, and the young one say, from that time now, Artaxerxes, I can't say Munko to Jerusalem. No, Eddie Bessie say, Messiah the Prince, no, you're born a Suma and a Shane, a Gumaseno, ABC AD 27, 490 plus 547 BC. Because near Kamba Yachi. Yes. You will be near AD 27. And now, between that time, no, so now 1 week BC or MIA. Between AD 27 and AD 34, no, BBC. And the Messiah, you be cutting it off in the middle of the week. That's right. I feel now working in Finfini, yes, which is 3.5 years. Yes, that's right. What the 3.5? 27. We had the some half of AD 31. Yes. And so you name say yes AD 31. Yes. And it is a what no from AD 34 no AD 2. Now years no aka no so a free 2,300 years no so send your penika no. Yes. Eba beka 1,810. Yeah.
Only beka AD 34 one, 1844. Yeah. And therefore 1844 is a significant adimamfa we nhyem say ebi mo say SDF nya yen control say 1844 yesu beba ntie ya trade for there be the calculation you know ekpesi say omunim say 1844 the sanctuary be cleansed na kire say yesu wo ba asase so be clean asase sanctuary. That was their understanding. Yeah. Yes, it didn't come true, but that doesn't mean say no mo ya trade for. But actually no, most of them corrected themselves and say sanctuary na ye kan ho asem no. Say yesu was soro there. Then there is a sanctuary in heaven. Yeah. And yet asase so sanctuary asem na work. And therefore let's look at it again. Yes. And that is where we got to know say say the hour of the judgment. Yes. The hour of the judgment no kan wasem say adru no. And yes, you say sanctuary no mu adwuma na igina ho ema sa judgment no. Yes. If you say the book of Leviticus embrinti yankenkai or say 16 to saying Leviticus 16 Leviticus 16 good or say edru sa abre no a they should cleanse the sanctuary. Say no music na afia no mo ye no. That is the day of atonement. Judgment. Yeah. It is osoro de no a ewo ho no nso. Say Yesu ekubu aten no a or the same language ni na gina ho ma no for the cleansing. Say or the ebu aten. Say na was as so in Leviticus now. Great. I think say additionally nyina na yeah the babedam was pass because these calculations no sometimes no it can be very confusing. People don't even read ni pakrampo nkokan e hon mo krampo because o mo kokan a mo che say e confuse o mo ba say na manya mre a mo acheche mu no em say ato asumu pa na hwe say na 1844 no so a very significant year pass na ye share addition na se no esa 1844 na owura bia friend na sachi ye wo no betru no ho share a Christopher so a no kwasem to the Christopher dem pa o say Christianity osuma ye weak people na some kosum Christo ani kwansa wotenase because we say do time for the another we weak nti and I would do time for aba she was na be ya ye ntim beto nche o kan se bebre 1844 and Karl Marx na economic essay na order chere we ase adwadie na ebedidi ni ya na fe ya nya hototroto utopia world na fe heaven bia baba bia ya na ebetoto niema ye na fe eno na kofa communism de ba ya Russia na China for fire de omuchese obia be level obia wo hu hia se obekosu akoduru obia wo kakra we ye chiche niema no de mo obia ekofa asa niema no de ba 1844 and no man tiase se ye ko cleanse sanctuary mo a omo yesi Yesu ba ho assemble sa 1844 na advent movement ni epie mu free ye omo no ebe fast abofo men sankransem ya Yesu mu asem say ye mfa nko ewiase afana. So you can see how one man edidi so now you can't say Bismarck minister tam ko ba ma men can be significantly benifo bu baby say benifo ne bu yo say ya na ye ba baby Nyankopon ono na mpesi no ho no bon sam ta to ne ko bi. You see in prophecy baby ye very significant bia no obonsam try say ono so ebe ye counterfeit bi e de abes counter onyame nasem no in throughout no say wo hwe every Revelation chapter 12 ever 13 ever 14 ever 15 started the judgment you know the basis 17 hono a ohun oba no a wote ayini so no it is a counterfeit against the truth. That's right. It we Karl Marx mo ne Darwin mo ene sankrofo ya ye kom asem nyina communism ni nyina no a Satan wanted to use those areas in that particular 2300 year prophecy no say ono de ba be fa wiase just to lead God. Yes. Ne nyame pese wo ye no ono no physically no or the great controversy no it always plays when God is saying something. Yes. Say all ka say yensuro Nyankopon ye hye na nimunya na temu don na du no the same time no bon sam so say Onyankopon na nimunya hye ne say na mira atwam. That's right. To be say baby nyame e was significant interest e de ma yen in terms of dates and events bia no obon sam wo kwan bi ofa so a or the counter. That's right. In these last days here ye wo mu yi yes ye dey abofo miensa nkran se mi kire bi asese oni na bo ade na yemfa didie nyina ma no look at the voices asori wo wiase a kire se nyame kora ne waka bia ho nyia
nia opese wo ye ne ho se wo ba oye be ma no me ye wo ba na opese oye be you know ade anyame kire bia no say ya sorry de na ya somu okoka asem bia kra no a owo na so podua but they are only 1% in the world and so one no edin saying 99% na ye wo ho no. This is telling you say 1844 was a very significant year. And God knew what he was doing. Enti atemu no isan say nyame atemu nti obonsam de etwi nipa adwen afi nyame atemu no so. Yeah. Na wama Christo som ayira. Great. Agima minti na fi sorry addition. Akanya me de be kan on say day of atonement na priest ni or clean ason dem ho na Israel for no so o say omo afflict omo so omo nunu omo ho omo ka omo bone na Yakobon de atwom enti me mienu Yesu Kristo ho a odi maye no de na ese ye se bone bi wo makwan mu ese me kana nyame de cheme because those am say priest ni bana wanka ubehu so Yesu Kristo ba biem na se bone da so hyeme ho a oba me nya nkwaje enti me kama me ho na me kama wa wutie nso se bibi simu ni Yesu ntemu a ka no fancha no ba wanya nkwa. Great. Madam wasem say the edition na be tradition aye kama pa say abusiafo amutie ni adofo no amutie say wodi wadwene e the edition na Jones edition no aye kama pa next week ye de ne etoso enso no na ye de be etwa so say worshiping the creator. Say yes some ni obade no abofo mensan kransam na ye dumu asikore be ba hwe say yes some obade ho ana ebo ade ye ba hwe ehun so addition Yakobon enhira obabia wo biara hobrase mu no katawani na mema openi sami enhira so kra emaye me momba eni eja osro adinna sutumfo yeda wase se odin semu yetise yamaye yetinisi ya na yakoma butu enso ahoden ebetimi de adi so ni nyina efiri Yakobon yenim se judgment na ama ye kra no yani enje evisi ebe ka se obre bebrebe ebre yi no intini enke de koji yani owiase ananka eso mfaso enso nam se Yesu Kristo be wuji ye no wa maye abreshemu se ye de ani a odi watemu beba no esro wani dim se maye mu ahoden na ehye enkura ni entimi nkura ugidie ni mu sa kosi so beba adi etechima bia no yani yesuanfo nyina no esro se hye din wo ho de ebre anye kwa wadunti amen.